mo sumi nyame ana mo bokoro no me se bebre ba ko bunsam gem aso da na musi o ma baba da no so enkenya obi obebo so o ma ne ko form dia ba o ko form dia ba mo bi oni ti o cross pa djuma bi ya mo na adwene mo do oni mi ho me person na o te sa sakramam amen bia be me nyame na spell yo bia be ja so mo ani mirade na ye baye ani bere ye baye Yasuma urade Yesu Kristo wo nasem nasem mu yeka osomo jo osomo ye oye obi adwuma oye obi adwuma obi emfansa wona ne te na adwuma woye nyina nya wo dia na woye mano akatua nim yes amen amen sakatua ba mu pa won somo no na emom wo ye adwuma what you say akatua ba mu pa won ye somfo na emom wo ye adwuma nti obu so bi sa wo ye adwuma wo hia o se commercial bank wo ye adwuma wo se me kirade that's right we are Juma white or some your wadani. Me a police, me a soldier. What's I say? What Jina Katrina ma a Juman on yet. Or better sweat ya. We are Juma was some of your nursing. Amen. Amen. May your doctor confirm it. Intisa Akatriano. Amape. That's as I see a Jumano, Minyai. Enti ya was some and ya what a Jumaya. That's right. The Bamcha Muti me pa. Ya was some and ya what Jumaya. Muntia Semini. A somebody, Mamma Juma be a warrior. I could be a yadia me. When you be a that's a cry, Umenya. My sacrifice me summon. What you say? An uncle. And your agreement work. So we are Juma we mamma. You see. Make you say Bosome. And uncle Jina Babia Casa some more. Would you work it? Amen. Amen. Now me pese and na me bia wani. Na ensamo America no what you say amen Kristosumu no yasom yanyi akatua amen amen Kristosumu yasom a yanyi dia ba akatua obi ba kasa sofo na say asofo no gi akatua di open na gi akatua that's right they are no pen ano odi adwum odi aye na dwuma anje ho dia ba akatua na somo no dia akatua nim me pese ni bia wadwene mu kakra amen amen Israel the whole fallacy I can say uniform there is no pay in Bosome some Bosome aso osofo pani ko gina katua ebini ho asase a che ya kora no wanya bi omo che wo mo nsase no de ma o ma kantie be kan se dom ye nche enti se omo do asase no no mu dua no mu che mu dua no mo de koro abre liwifo no because omo so asase akodi wo mu diem akodi so obi wa asase na wakoje na wado aburo no se abusa wo family no me asase ya me de yakọ na che se wo do na asase so
the way the almost say budu chemudu no am baako so I said yes it is bosomi nsoma liwi ni bi nkosala same bajima katua omo soman Amen. monte asem ni ye omo soman aya adwuma ne koduru awie Amen. Christ buy no wanya katua mfiri obi aho efiri se na wobasom yen enya na jawo yen obasom yen obadane akoa esom akoa bia waji akatua no onya akoa oya adwuma akoa bia anya akatua de ani wura pɛ de mano metia made kakra nti Christ besom without pay na na som no kora ba yen mom na nanke wase som no but ono besom yen what do you say Yes. obeye akoa de mayen som yen yen se sa ne oma no nso wanya katua da amfiri obi aho na okasa me tire Peter so ora ya jani o manyina ho adadi wachi na dia kora eni ebenya Yes. what you say no mun so adi akire be mfie be mienu ne fa ne pe bi ama My. ena Peter busa sa question no anu answer ne so ora menu mienu adwuma na aye no ada ya badru ya be papa ho no na sakatua bi wo mu a ode be mayen That's right. so the other city and outside Jesus Christ John the Baptist or ya adwuma with that pay the became bi akyere mo or ya adwuma with that pay what you say or ya adwuma with that pay na adia ba ko minim ni say ankane no yo so obi fanyame na sanyame de ni ya adwuma na ni sika so na koma na dwene ni bibia ne focus aya adwuma na ya fa no wo mu no ahwana na dwene na koma nyira ya de bay ewo eni nay difference wom eni nay difference na wa na pese obabra waso ase na watie me kakra Amen. ti asemri ye quotations bi wa ye kotu me kotu ne ma kirem na ntwia wa pura buro no ya nchekere na no odi ase odwuma ye ni akatua ade abai wote osi odwuma ye ni wanka somfo me kirem de me so amen osi odwuma ye ni akatua ade abai eseno wanka somfo akatua sano enti eye twi kasa ebia no obi nso wo ni ntire mu a ofra me ka kire me ameti amen onse sa kotosi ni ekotu aye nantwie na opra buro no no aka na asa ye nipa jeme so amen udi aburo no wai na utwa no daban ana na apro ye e ba che wadi ase Yes. na why na ma wo pray ti asem ni yo why adwuma na wo ye na why nsam na oji wakatua nti me person na ye bobo nsam bi so ebi be kawo betemane hawo me person nioma bi ho a uhunu di awurade ope adie amen ye wo ma asom ani wo ma ya djuma dia katua asoma mi kan
don't get me wrong. I saw them, but I started with church. And that's a good show them when you know pastor. One show you you are worker. And you are no. Now some no. Oba ya adwuma. Agi akatua. The kawa na some pade a. Elders no. Yes. The ridiculousness. You know you say na asem we. Osofo no bubefu. Se carpenter ni wa so dem ho. Na ya ba so dem so a. Obebobia ya so obeye nyam dwuma na wo sofo so ya de. C'est bon. Yes. Minim sami ho baya hi. Na di adokra na kwase wi akra o chire. Men chira hwio. Or the right thing. And I'm a chira. What you say? When you are sofia ba di ya dwuma. That's it. Ka trust some masanya mi adwuma hwayo. Na wo dia na ya de. Secular job. Wo dia na ya de. Wa adwuma. What you say? Na mi adwuma hwana yo. Na wo dia. Na mi adwuma na wo ya no. For woni nkonya mi adwuma no se me kofam wa de abedi. Ya adwuma no na wo dia ni nyame nso nhwem pagyaw. Amen. Wo dia ni ya de. What you say? That's right. Me person ne. Minim sa me hu ba ya hi. Etobiri bia no akofa bia ba hwim. Je me say amen. Amen. Yan shade yo. Jo. Peter no ya adwuma ne bi. That's right. Omo ya nyame dwuma ne bi. Me bo. Because say ba. Omo ya asomfo. Omo soma sempa ne mayen. That's it. Yan kenka Luke chapter 1. Luke chapter 1. The person who is a bishop. No one can say that. Luke chapter 1 verse 1 down to 4. Esan se nipa pia fa to wo so se obekyerekye nsem aba wo yimu atoto aso se de wana ofin fitina se de wani hu ne ye na wo som asem no e de ma ye no nti Unti how? Wo som asem no ade ma ye wan ko ye adwuma. som Nti na ma chemu no. Wana de wo ma ni hu ne ye no. Ebini Salome, Joanna, Kusayir, Anna, Mary Magdalene, Peter, James, John, Philip, Nathaniel, almost suma sampano de mayen. And don't be I am Trobiaka. A biwagire, a biwama, a biwabusua. Almost summer. I found some will be Kojina will be hot. What do you say? yes I found so. Bosome nsom obi nkogina Yesu eso ora. Bosome aso. Bosome na so ya na yere ntem. What you say? Yes. And so ya time Bosome no so. Bosom aja. A book of no. Bosome so na tra. Ya wanya asem. Oh ha ni arrange say ya call bank won nkoto mo na bia na mo ye. Na se we dey delay kakra. A delay. E man so mo den. What you say? Jo, me ba kan sembi. Asebo. Je me say amen. Amen. Authority a member is a commercial bank. Barclays Bank. Prudential Bank. AD Binom. Ecobank. All the teachers are much dear Bosome. Chira dear school, secondary schools and the universities. Nurses. Me person me busa say you try on cap Bosome. Your government and the trial day now. Bibi so. Dabi. Me ka wo de kwa adwuma.
government na fuwa wana be fuwe ne car ne saye government na ye maintenance wana be ye government na hair dan de ma won ebi nyina gina akatua sika nu me person me bisa you are a worker to the government. That's right. Minimum price for a woman na hair dan wana ba ya cause all ya ban de adwuma etuanika ometimi print mu what you say etimi do man system no e print mu but Joe let it come back to asofo ene adifo ne ayifo no say etuanika 20 million 15 million 10 million I was say the electricity bill church in Tua. What do you say? The Moscow fees. I was say church in Fa. What do you say? Yes. A dollar about them church in Fa. A bill, the maintenance and share allowance. Church in Fa. As soon as church in the Natokano. Na church no ko babia edonko enonko and so wow private car wow dia so me pam chama ti ase pa akatua ni na chi no awase kuaku ahodo no every month ye wodi obe kofie kwa na ye what you ase e wodi obe kofie so what you say me say until me see we are my couple job and me who be ya amen amen me tiamu bawo yes ya wode month bia okofie local we na baba local we na baba local we na baba local we na baba ansana bosom sora ye tuanaka entename bi sase why sonfo and now why worker me bam tawa dia se me bu samo ti ase wo wakawa somo no ho ana se why adwuma gina katua onkan ho sadi abaye adwuma yeni me ba tawa dia se yan hwe nioma me bobo so no nyina ho ankani pe no ho nioma me bobo so no nyina ankani pe no ho and some for the be a babon percentage and can pay no ho nioma ya bobo so ni nyina oje what you say ya wosofu bi kra ho ha se wo kokrom no tonsuo nom obetwere oh oje receipt ade ya okoya asore ne ho ade obeje receipt oba no de abetwere say you no na to kwai akonkran obepo obi fi akoda asere na asoma no nti okopa first class hotel asemo na wada mi busowi ase nyina ase aye somo na ye somo urade anasi akopa adwuma what you say ana ma dri hu ojo ma twena ho asafo aye urade dia nkase noso na makam tru so aye djuma yeni wa ye somfo so de kira to no nsema ye djuma te se John the Baptist Jeremiah Isaiah Mika Obadiah noso ebi ni ho what you say yes ebi ni ho entini badin sakra emfa won waya de asafo no benya sika na wonu na katua kosoro na mo onya de a wonyankopon benya emma bebre amen amen zesame ye djuma wo company bi mu a awasame ya de a company ni be shoot e benya sika ne ya tumi pay so said ya de ne sitie jo ni nyina chi no ye fra bibi appreciation me sende
me yesofo ni bia de ya gigi ni nyina allowance enyare gido pastor's appreciation why appreciation no bosome why appreciation no so when you 90 million 100 million 200 million media bosome na why ni mu no obesa akwaji ni pay what you say yes and the church no asuma sofo monti asemi ni ye asofo no baye adwuma ona na suma wurade me pese me kan dwam and no you read the congregation you read the righteousness you should shout in the for ni pardon so ya say ni pardon no ba mo ana me bottom ko yie enti na ko challenge obi wa no ati tete kolelem so for no call your foforo ba was we mempe we dia ba ko na tenam na we dia mempe monto na mo fa bi nso so sa sori no sika so woni sika o dia se enti asano o kan se ya bibia na wira wo me bobo so mo se me boa I'm not against them but me draw my attention. That's right. Densi obia no am jo muntie me pay appreciation no de obenya bia ne dia da samu ho amuso ni mu no monka appreciation dia monka ho anso mo na mo som o se dia sitia yesu busa sua fo no samenem nam no ana som Jesus abisajo obisai menam nam no ana som obisai so se dia sitia asuafo no bia na ka so wura wona wo som ti asemni me pesa bia o tie me no ya sofo nko adia me bisa question say are you worshiping God or are you a worker of God what you say o kanya me asomfo no ho wana wa yi won say o ma ya adwuma no amano no o ka ho ana so ba say obi kopa dwuma o commercial bank ana say LL Broni no enti ya wo abapa hwefu dwuma yoye ana Paul tro bi na Timothy no wose so obi pa hwefu dwuma obapa hwefu dwuma yoye wonka asomfo no ho mi person yan se kire nan kaniye amen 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 onza kotasi na me kotu na ntwia wo pra buro no yan kekere na no onza de sitie owi a wase odwuma yeni katua na katua esa enti ya wo mo abaye adwuma ya meso me ba jon tia se wo omo baye adwuma wa na ade ade ya meso ani wo mo ya fra won so na ade ade o meso nti Luke si tie Philippa kenka hon bio na amanfo nti o se esan se nipa pia fa to ho so so obekyerekye nsema abawo nsema abawo yemu atoto aso se de wona wo firi fitia se de wona ni huni ya wo soma asem na wo soma asem no adema ye nu nti tie Philippa emisa ya menso se ma hwe ni nyina mpepe papa firi fitia se me twere no 11 mako me de sema ya church wona ye no kore me busa obia se Paul no ajia kadua se why na no ajia onim se Peter no Acts chapter 2 Acts chapter 3 Yesu kone bibie ni ho won ma banche di ye no
na de nneɛma bɛgu wɔn ase na asuafoɔ no kyɛɛ mu de ma wo biara sa ɔmo kyɛɛ mu de ma wo ɔmo a bɛgye di yɛ no ɛna ɔmo de go Peter nkɔka nkyerɛ obi sɛ yɛsrɛ mo bosome so a wode aseɛ ɔmo kyɛɛ mu de ma wo biara ti asɛm no yi ɛna asɔre yɛ property ɛde ma asɔfoɔ adifoɔ asɛmpa na meka no enti wɔtumi de ne nsa si ne bo sɛ masɔre na awurade dea wote aseɛ enti na ɛnɛ wɔ biaa se ɔbɛte bi yɛfa no nyɛ yɛfrɛ no yɛfa no adwuma so wote aseɛ wɔn a yɛfrɛ wɔn no ɔnyi akatua wɔn a akɔpɛ no agye akatua wakɔpɛ ma yɛafa no adwuma mu sɛ woatem aseɛ nti bosome so a ɔhwɛ no akatua kwan mepɛ sɛ obiaa ntie me nti yɛwɔ churches no bi wɔ hɔ a yɛma wo target ntotosuo dudu target sɛ woannura kɔbɔ bɛsɛ ɛsɔ so no afa kɔ anyɛ saa yɛbɛyi wɔ firi baabi a wɔne de wakɔto baabi a wompɛ enti meka ne sɛ yɛ asɔfoɔ a wɔwiase sɛsei adifoɔ a wɔwiase sɛsei asɛmpakafoɔ a wɔwiase sɛsei no they are flesh woka ɔmo sɛe akoa wadi a wɔha dwene no jo ɛyɛ asɛm paa nannɛ makɔfa bɛto hɔ sɛ sɔfo bi sɛ mayɛ adwuma no ama nyame wo daa pɛ tiɛne yie yɛnyɛ akatua yɛ allowance wɔbɔ dam kyerɛkyerɛ allowance ase wonim sɛ nurses tumi kɔ strike because of allowance saa paale agu hɔ ntumi nkɔ strike teachers tumi kɔ strike nipa ne deɛ wagye but allowance saa paale wote aseɛ mepɛ sɛ woyi w'ani ɛnnɛ Paul sɛ yɛm sɛ hwehwɛ ma me saa quotation no wɔsɛ yɛyɛ adwuma no deɛ nanso yɛmfa katua bi anga deɛ bɛn mata ho monkyɛke obia mfa bible na monkyɛke gyeme so amen wɔsɛ yɛyɛ adwuma no deɛ nanso obia mfa katua bia mata ho wote aseɛ hwɛ John ɔtwerɛ adiyisɛm hwɛ Matthew hwɛ Philip hwɛ Nathaniel mepɛ sɛ obia wohwɛ no be very wise nti ɛna asɔre teɛ no ane prayer camp bie no ɛnyɛ sɛ yɛbia yɛ asomfo na mmom yɛbia de apɛsika I am not against any pastor but ɛyɛ nokorɛ that is why obi wɔ sika wɔ asɔre no ma ɔno na asɔre ɔwɔma ne ku no ho yɛɔtua ntotosuo dudu mmɔ ɔbɔ afɔdeɛ mmɔ ne ama no post sɛ yɛ asra wo ani amen mepɛ sɛ ɔbadwemma bi a wotie me no be very strict wobɛka sɛ sɔfo na neɛ na asɔre nya anaa ɛyɛ paa ɛtɔbiri bi a yɛka sakrawa dwe a yɛne yɛkama wɔn a ɛwɔ wiase ɛtwa sɛ tɔbiri bi a yɛde si asɔ dɛm wade aseɛ ne yɛka bi akyerɛ asɔfo no wɔma ne wɔ sika so mmɔ kyɛ akra a ɛyera wɔn a wɔhwe ase mepɛ sɛ obi a wɔtie me ntie ne yie gyeme so amen wɔma ne wɔ sika so mmɔ akyɛ akra a ɛyera mepɛ sɛ na anapa yi baabi a wɔ biaa
papa me say you bet me a to watch me when you say o target no anso a you be in trouble. Yo one 1 Corinthians Namisha King Time our fine 8 yeah 8 say 1 Corinthians okay me pesa unya daje check 9 ni nyina check 9 ni nyina ma me hade check 9 ni nyina akatua na de wo fine wadu akatua de wo 9:18 American me ka sempa na me fa akatua bia mata 9 yeah 1 Corinthians chapter 9 verse 15 Paul boaseto obiantie osina me de man fa yenum biara anye hwe na man hwe yenum se onye ne saa ma me na eyema me se anka mewu ma chane se obi be ma hohoa ayekwa na se be ka sempa na enya dia me de hohoa mo firi se twa se me ka muntie hayo ka sempa na me wo se me ka sempa no me mfa hohoa me ho na ya o se efiri se twa se me ka efiri se etwa se me ka because me ya somfu wom na se man ka sempa na me nwie wo so adome no ho wo se man ka sempa no me po me nwie na se me ye na niji so a me wa ketua mote se me ka sempa no wa nigiam me wa ketua na so se man ye niji so wo de fie hwe adwuma no ahye me nsa se man ye na nigiam kura na efisha adwuma nso o de ahye me nsa na fe makatua de wo he makatua pa ani de wo he ani se me ka sempa no a memfa akatua biara mata ho mote ani se me ka sempa no a memfa bosome na wotwe enfie enna mata akatua bia mata ho osina ma mfa makwan a me wona sempa no ho no ma anyo bribi osmofo po na kasa no jameso amen yamu sase ajo me say woni se saade we ho akatua ntumi ho o mtimi committee ni elders no to kwasi tumuni madi ajo enti me trasi o me sisi no me hunu se adwuma na ye ni nyina ya ma asofo what you say yes ye nyame no kwasem na meka amen ansama say ya transfer na free ho a watwabu a wabaji asamo na meka na Pentecost fo adwa zona area head na mo shana se no ni patrimony what you say yes the chabua ebia 800 million edija sofopani kwan ni atwitwa amam so baba for dia to aso me enso senayo o jiansa na tam na so entomra won se sanu ni o manu ka mo nka so okono na sika ne dan account so na ehome enti sofo no ebeye billionaire obeye ye na sorbate ho na shota kora wonye sika nto bi the person na me kawai ade sha sofo ni wo efri se ya de ya no kase ya so nyame enso ya boa samo enya so na mu ma ya dwuma ye what you say me person me kan di so ni wo enti ya hwehwe ni panetene na mo ya hwehwe ni padodo enti nsori me awira doso ata yupa boninti uhuni sano ye power ye temeka na de sika ne bai yankasa atenenefo doso na de sika na bai o na de ntutuso dudu kura ashutu pa ashutu na de o ma ya de last week de no ne wo form
the check ye na ye 1.7 billion na wo form na form sorry penny but na 6 billion omu Kenya omu tinya me ase nipa timu dere the person na me can be the chow. Nti oma ye cat. And the amount a banner say the woman sha ye better wa busa say na watchi untutu so do confirm na na adentia. Jesus Christ. So chirim. What is here? Me tell me what do you know one show. And this a software, a dufo, a sampakafo, Yamia teacher for Yame apostles, Muntiame. Mama Yan Shishan Safuman and Quadje. Amen. And Chelsea car. Yabajia free one. Amen. Men Tom Mate, the pursue any down. Amen. Tell me, by your sonful. Amen. Chance of Bay Jumayani. Must say, Jamaso, amen. Amen. When you say, Obi a ada, the who is ordinary, but woman should have Jumano. Presiding others. Woman, until almost Mamma Pentecost 4D, and your example, Nasabia Metamo. A Catriano Omunyabi. No man a year Jumani in our house, Mania or Dom. No, so be a prayer camp. What you say? A soft one area when you know Begia to so did to so do percentage, but dear. Ben house Ramon. Ben house. Yenia, that's when you're Dom. Two baby cock prayer camp. Yen you know, you call a Yanokora. The genius of you. A Yanokora. And also, I done the before, and also when you can crescent fee. Only I don't be at Chia. What the empire will lead in so damn home. I know. But so one first and Kurabata that way. Or bread, sweat us here. And to me per se. Obiamen and Imran Hosoko. Amen. I saw one of the woo, but the Korean woman friend and coupon man. When no family dear, why a suffer, home feminine, one count. Because in your meal for suffer be our choice, Yano Kosalai, Kodia Katria when Yamaho. What is it? Yes. But per se and not. Why would you meet me and answer you? We can't me actually. Amen. Ezekiel was some common star was more after no, I done any. No, I bought a monster cocoa, Yanko. Ezekiel 34. The person also a neighbor also. And tell me, Mamma, when you know, not Pamasam Frisa. Oh, she has seen another idea from so no catch now. And I have 4 bonnet in the Never does some by Manchester. Montia Haye, a beyond Tibi, a beyond Abu Tia. Now, I rather some by Manchester when he papa. But say, Ezekiel, why a prophet? Now, you have someone Ezekiel Ebaka. When the papa shall come to Israel in your 4. Okay, Shall come near catch the one. catch the one say. In your 4 no. Say Radin and Copon senior. So you already see me. When we Dear, Israel and your 4 when Yana one. what we said, you sit here. And to say, why you suffer now? Now, Yana will dear. You are thinking about yourself. That's right. Once you obey, cast papa luxury cars. I will them. What do you say? Oh, fat. I saw the baby a warrior. When the time for the sinners, some of the woman, name of Sydney Panaba, sorry. No one knows some sican idea what they are dressing. We you know muscle.
na o ma so obi jimi o se sofo ba o di ase enu nyanfo wo yene wo ho enye nwan ni nyanfo yene wo ho nti o se odwan so di enwan ko adidi a o yene nwan o gwanhafo yene dwan adwuma o nyane no o se mudi srade no na mu fra enwan ho nwi no tete no mo fra enwan ho nwi de wa dore no mu kuno de wa dore no te se kwase pon ne nana lenke video de wa dore no mu kuno de nyanko ndi mo nyane wo any time wona wa hodwo no nti a wo se nyanko no de mo nyane wo e no ko ana church ya kana kodoko sema ba mu watu botuma yi usika aba no what you say enti ade awade se koye ho adwuma no onye enti o tia so dem ho e ka ware so o tia so dem ho aba adwaman o tia so dem ho ye lesbian o tia so dem ho ye gay o tia so dem ho kura baye o tia so dem ho ye kronfo to na da enye sofo asem so be twa nko ane hia so be twa nye twa wi abi so okoje sakawa yana sem on fa ho ne dia ne sei skale mela asemo o tiase won kan tell said ye wo ye ne nye o ye adwuma o magazine kada o chamanfo pa sofo besra na adwuma wo ma wa adwuma mo timi ka say sofo wa sore ba ni wa say sofo wa sore ba we dia o ye horo o kronfo o se mudi srade no na mu fra enwan no hunwi de wa dore no mu kuno woni se jo woni se o metimi ka kire ho sofo wa sore ba ni wa say sofo wa sore ba we dia eni o wa adwuma ho o mo ka o ye kronfo sofo emai wo ma bi kura wo no kura de wa nko sore kura nkan sofo o se so o bejai ne pani firi ho obejai bana wa ba office ho no wa be ko every percent ni de machine sofo mo so o ka se sofo vi o mo so o le sa o mo humia o mo mu bia no mo guma ni wa sesa sofo ti wa na ge bia o to amuduro oba ye metum dududu waba ho na o twem boy yi na ni firi sofo anim e sho obai tu sanka sofo ka say kwaku na so wo na sanse ma o mo ke no pese ni wo se hwe obai wachi na koko kaya ne mfrepo bebo no onka envelope no ba na de enye ba na nko ne enti yenya enyanko no obo nya wo mo be me say o de tiasemi wona wa hodwo no mo nhye won den se obi hojo o ya mara ye nhye den na yale fo no so obi wa aserem no oboa safo no sikam ne ho aba kire no so for create me na ne kase we nyama bi ho an o ya ye ka kire na wamfa sempa o mutimi yi wo mani kura sikanasa to bi amfa ho yes wo de ka we ka say ebia ne nipa ne ko ji lo ana no de ya djuma that time akasesam ana nyama binti utimi kon ho na sori ahmache ko ye morning devotion ko anu atama mfrepo ama morning devotion one kan tell da so di lo na ya djuma wadwiri na gufoma wie wa hojo de obedi eden so afiri ho fo kura won fan fra ni bio oni no wo se ne ko ba no akate odi na ni kire ba bi foforo ya bia ne mapawo yes what was here me se ne asem no akono mu asofo adufo asampakafo ahwefo apostles mon sakra modio eni pa be hu mi se mo ya sofo nsona mu kojem efrise munya sofo ma nyankopon na mo ya sofo mo amo ho mo kura mo certificate mo di mu suku so aba te say de obi ya lawyer no di ni suku so aba te say de obi ya judge na mo di mu suku so aba what is here say na ukura certificate ana udi u certificate so aba u suku so aba atemo da na ba u sasa won ka
tieniye ɛnɛ sika nibere ahyɛ difoɔ ma nti ɔhyɛ control daadaa nipa bɔ nipa asesa atete nipa ne n'abusua ntam wo maame na ɛyɛ wo papa na ɛyɛ wo sika kɛkɛ ɔbɛgye nti mfa soɔ nti o ɔka ne sɛ ɔm sɛ kɔsɛ wura ha dwene masa ɔdifoɔ Sakari ayi ɔde sɛ Hezekiel wɔsɛ wɔn a wɔhodwo no monhyɛ wɔn den wɔsɛ wɔn a wɔhodwo no monhyɛ wɔn den yarefoɔ nso monhyɛ wɔn yadeɛ na yarefoɔ nso ɛniw tirim sɛ ɔbɛsa ne yareɛ ɛna ansa na difoɔ bɛbɔ mpa ama yarefoɔ no na kakra da no bɔtɔm wɔ hɔtiri ɔno anim sɛ akwadaa yare typhoid wɔyare jaundice ne yɛde no aba jaundice yɛbɛda n'ani so ne wɔsa hwie wɔyere toa ma ne wɔsa de sudi asom ne wato din wɔde aseɛ wɔde ma na gya wɔkɔtɔ wɔnyɛ hu sɛ waduru critical point no baako yɛ 2.5 ne wahwe w'anim saa wɔse tɔ maako 20 atoa se hɔ a wobɛnom 8 hwɛ ya wakɔn waka wakyire wo sika kakra no wagye ɛsɛ ka wakyire mu wawu wagye aseɛ enti ade a mahunu ana mekan ahwɛfoɔ bɔ ne nnua adifoɔ bɔ ne nnue asampakafoɔ bɔ ne nnua apostles bɔ ne nnua ɛnyɛ wadwen sɛ deɛ woyɛ no wafa ho adi atamu wɔtwɛn wo wode aka kyerɛ wo nsɔre ma sɛ moɔ mu ntie me woyɛ a mekiri woasɔre mpanimfoɔ nyinaa bɛmoma mo firi sɛ ɔmu nim nso bae woasɔre mpanimfoɔ nyinaa bɛka sa ɛnɛ deɛ sɔfoɔ wei nyame nam so akae asɛm ama yɛ wonkoa wo gyi me nti wonsakra wobu bɛfu me sɛ wode aseɛ dɛ toa so kae wɔsɛ wɔn a wɔhodwo no monhyɛ wɔn den wɔnhyɛ wɔn den yarefoɔ nso monhyɛ wɔn yadeɛ na yarefoɔ nso ɔmfa wo deɛ wabubuo no monkyekyere no deɛ wabubuo yɛ nkyekyere no deɛ wapam no monkɔfa ne mma deɛ yɛpam no yɛnkɔfa ne ma yɛyi ani na deɛ wayera no monhwehwɛ no deɛ wayera nso yɛni taa yɛtete office yɛtete office yɛsɛ ɔmo se woyi sika yɛ crusade a wobɔ ka hwɛ nkwaseasɛm kwasea keka na woyɛ yi sika tua wo ka yɛma ɔka ɛmfasoɔ bɛɛ na wɔasoɔ amen sika no yɛtɔde sɛ nyame sika yɛde sika no bi kɔɔhwɛ akra ayera wɔ sɛ yɛbɔ ka yɛde sika no atoɔ wɔde atoɔ wɔde ato ka tim ne kurom ne yere kurom wɔde aseɛ wɔsɛ yɛbɔ ka ɛda bi ka bi maame te sɛ yɛatam sika atɔ asase wote aseɛ adɛn nti ne yɛatam sika atɔ asase yɛmpara ne yie mentɔ asase mu asafo no deɛ no mema mpara ne yie yɛbie tv ɛte so ka nyam sɛ ma nipa sakra ma mpara ne yie meteyɛ na mesere menya amadwe sɛ mepa sika gu ama sɔfo bi abadi o na bɛka na wɔtwe mmawu a sika bia mede bɛtɔ nsase wɔ Ghana nyinaa mehwɛ ne kakra kam de atɔ Bible asɔpla agya ɛnyɛ adafo no asɔfo no asɛm a mekai ɛkɔ so a Methodist ɛkɔ so Assemblies ɛkɔ so a Pentecost CAC Ghana Apostolic SDA Anglican Presbyterian all the churches ti asɛm no yɛ yɛyɛ adeɛ nyame mpɛ anipa yera anipa wu anipa baslaide ɛkɔm nti na baba wate asɔ dɛm akɔtwe mpana wote aseɛ wodi sɔfo mepɛ sɛ namani wu mowerɛ ho wofra me nso no aka nsɛmmɔne tia me anyame bɛtua wo ka ɛfiri sɛ nyame pɛ na mede ka kyerɛ wo wote aseɛ nti na ama nnɛ jo obia no akɔbɔ dwam wote aseɛ obia no akɔbɔ dam paake so na ɔhyɛ aseɛ nkakrakra
e bobo bompae e say omo ya omo di ko Facebook what you say what you sorry with Facebook what you sorry with ha we jintu to so do waje wo friend waje wey bibia bi wo Facebook e say say na young boys na yo so omo titi groups YouTube Facebook no bia cause they say I am money claiming what you say so oje na abakwa koma sofu bi nko ade obema guidelines do anyare kejo enti me say ya yana ya ho ni nwana yes when say ya wan sore ni ho a na sofu ba wotene na se be ye wade no ko bo sofu na mane u be to suit so wo to suit to she etobi adema obesman u be to suit ato ina ato mpaboa ama sofu no what you say yes we are say tie koraka ho so de ka ho watch ka ho o de aka ho o dressing free sura be si form enti say na what twini nyina no say word and bass 5 na baba so ni nyina suit we am say we so bia ko danase envelope kase woni wo kwa so ko fa 2 million shem otra 2 million so for na tra o so for panini 5 ko yo akwala no wa ba ye wade wa so da mo hono otua ntutu so dudu ya me di be come say bu sam jabo Mrs. Sikao adava tia sofo ni nyina defo ni nyina asampakafo no adava to jo enti anye osom ne madwuma anye osom be ba to ya se osom without pay ebi ni na ina sofo na o si anya nyama ofra wa se wonya adwuma wada ka tire ho orade fra Noah ya adwuma ofra Abraham ya adwuma adwuma da utiri me nya na nkonka ncho se hwe na adwuma ye na obama wo nso de akoso wo de na ye de ye de se ka bibia na asem ye oboa wa kwadufo I hope na frame me full time na how ya frame half Montrame. Trust him in Mohania fan ya fan half time. Ala bombo. Ya kaso bi mo no bi matwa. Full time pastor ne part time. Tia semedi. Me person na be kan de kiraw. Mema o yira honne. Onya Kristo ne wonke wo. A Kristo fo ma pa no. O sum nyame. O servo. You don't work. What you say? Was serve with that pay. For years, was some to Sakwa. What Jitum Sunny Master Jesus. What Jitum say was some for or some. What you say? One should shock at your beyond Kajumano. And we didn't want in a shuffle. Amen. The battle you say, a some part may come. Not down. Me na doubt that. Tia semedi. They say wo adasi no mpa fo nyina hu se. So fo we oba sikape. Bo anya mana boro so. So fo we die so fo mo nyina mfiri ha. Asafo na begu. Oba sikape. Aye no kwa. What you say? Aye no kwa. Na action my life said you see moving in my church and penny for the cry am shishi won who draw no be so fu be farmer me koye the program me preacher no aba aja e said you ma ja to me nipa na ba kaso ne yen komana yen ye won me manya bi aja kwan asoma mi ka kwadwo ni mo Kojonim, asawai, asretai. Me preach ya, me wi anam so wa wan si di peja kosro. Asensum no.
Wọ́n bí ẹni 2 cedis wọ́n 1 cedi apẹja kọ sọ̀rọ̀ mẹ sá sọmọ no. Sadi a confident obi. Nípa wọ̀ họ́ nípa more than that 3,000. Yẹn ni 1 cedi. I'm saying 1 cedi. Akwa twa ọtí wọn nyina n'ani ahyẹ wọn. Wọ́n mu yi wọ́n pamọ́ yi wọ́n nọ yi. Obeji 1,000. Na sika na me je me sika no 1 cedi anu na awurade de atoma koma so 1 cedi. Obi anyi. Bia so nyintra o. No bia na me se me nyintra. 1 cedi. 1 cedi. Uyi tra wa so de atie nyame 1 cedi. Tidi fo kura be yi bi 1 cedi. Oja yo on jai. Yiri be yi 1 cedi. Omo de be gu ma na de ne ye ma. Kokon. Vodafone. Asero. Ewi afam ba ba kwadwo asemasi ya kwekuru. Family, the person who ought to be very wise. And only say, Obitime Bubo, the Sika when I saw them. No, I can't problem. I will first see the channel. So pretty after say any problem. No bad now to see, but say Obitime. What does it? The one that is radio, no. Ye kuno. Ye kuno. You know. The wire and the emotion. Who said it? You know. And the Liban is a conference on what is on. Or was Zado Babra. Open your phone, Sadoba. I sorry now. I shall say. What you many, Miss Adoba. A radisman can't trust about 50 million. None in Bibi. Yashisha word the one. Jesus. Once a damn why I say, ding. Yambishino, you won't say. Listen, you crowd. Listen, a crown who photo teams. You are sending photo in Amano. And the information. There's so many. You're born up brand shoe. I find that Miss Abbey actually, Mr. Dubai, yes, he can't confirm Roma. I'm a tall nothing in so good to know. That's why I'm found. What Jack? No one why a shit a pack. No, I catch you some sick coming to me. And the next church, me to be awful. There's so many. More suffer, more some we. And Quadia here. We are before be very careful. Amen. There are so many. And Quadia here. We are pursuing here. Many apostles are dying. Because of a Sicilian corono, no cura one country will work on some gym. Yes. Do what was here? When somebody abonum, the Bana Juma Yamasum, the abonum, the percent, Obebu or Juk Messi, brother Messrow, Ababa Messrow, Timmy, so you're Jumtunia, for several fashion. But what was here? One of the summon, you increase one. That's right. So now you say, would a job to an Ayasica Pepe business? Not doing so. Business. Not doing caution trousers of you. Not there being person. What is here? And to me, jump to me like a satchel. And so, we are so far never to a football. What I hear, see one who is so many of you. But I will conclude to a mobile. A sofa the bread, as you are sinner, a before the bread fall down because of silver and gold. A friend of the man. Would you opa as many can wear premier? That's when you bring open quadia, taking it serious. Amen. Jemeso, amen. Amen. Catch on penning for and penning for. I find a man who know me a son for me to win yak to you. So Becca. Ding. Why you are denting them? Catch a radish, a radinam. Now my from my yet the any quasami.
me ne hwan sɛ megye akatua wɔ hɔ ɛfiri sɛ wotɔɔ me wode tie ne yo wode bɔgya bɛtɔɔ me atua me tiri so ka na yɛ daa na mesom meyɛ biribi ma wa mesa gye akatua firi hɔ wote aseɛ they have done a big mistake but many ɛnyɛ nhuni quotation yɛ kootu aho yɛ kootu ne traa mepɛ sɛ no no pai wosesa woyɛ sɔfoɔ me hye ɛnɛ sesa tworɔkɔ tworɔ na bɛyere o kasa akwasi awurade asɛm no wɔkekan wa wodi adanseɛ kapentani a wɔfiri dan soro bɛhwe fam wonkɔ fie hɔ bio na wɔyare yɛ wɔfiri dan so bu hwe fam na mobɔ ma sɔɔ dan so ɔanyɛ atatua mototɔ nneɛma no nyinaa ɛna mofa kapentafoɔ wɔ dan mu hɔ ne yɛbɔ sɛ wo sɛ deɛ site akɔɔ te sɛ yɛwɔ yɛ a yɛatu a kapentani yɛafa no ɔnyɛ kapere na bia hama bɔ ne nsa na hama no ate ne nsa ne yɛgyaa no wɔn sɛ deɛ site obi firi dan so bɛhwe fam wabubu wayɛ bafan but obi ankaa no bio wɔsɛ wɔyɛ nyamedwuma mesinfoɔ no na moyɛ deɛ yɛto wo okay nyame nhyira ma awurade nyɛ mo kɛseɛ mo na moyɛ nyamedwuma no ɛyɛ nokorɛ wɔn na ɛyɛ wɔn sɔfo deɛ wogye wakatua di asɛm no yɛ wɔn sɔfo no deɛ nti da bia meka kyerɛ nsɔre ma sɛ ɛnhwɛ wo sɔfo no yɛ many pastors a ɔmo nka yɛ ho ɔma no naateɛ ɔmo de nwoma ti asɛm no yi jo kɔtɛsɛ no waka awi dabi ɔse deɛ wabubu no mo nkyekye na deɛ wapam no so mo nkɔfa no ma na deɛ wayera no nso mo nhwehwɛ no ne mo ɔhyɛ ne atirimɔden nti ɔhyɛ ne atirimɔden na mode di wɔn so ne ɛdidi wɔn so ɔhyɛ atirimɔden ɔhyɛ ne atirimɔden wade aseɛ ɔhyɛ ne atirimɔden di wɔn so ne ɛdidi wɔn so ɛna ɔbɔ wɔn pasa yɛfiri sɛ wɔni hwɛfoɔ wade aseɛ nti na obiabia prayer camp no mu di mirika no ɔbawa mpansam ɛfiri sɛ wɔni hwɛfoɔ ɔdanedane wura mu mua nyinaa aduane yes ɔbɔ wɔn petee ɛfiri sɛ deɛ wɔsɔ de fidi wɔn no ɛni hɔ na mmom wobɔ mmɔden dwiri wɔn bible no kasa wo mesrɛ wo aberante a wopɛ sɛ wobɛyɛ nyamedwuma adwuma baa na woyɛ first adwuma a woyɛ yɛ adwuma ban income sɛ na wonya nyamedwuma no a wobayɛ no wobayɛ de akatua anaa wobayɛ ayɛ ban mo a mogyina bɔnten pirikyi no botae bɛ nti na mo pirikyi mo ɛne ne sɛn wode aseɛ botae bɛ na mode gyina kagye tia wode gyina adwam adi pirikyi what is your aim sakra bɛsakra na yɛda na starte 5:30 ɛbɔ afɔdeɛ mɛbɔ 8:30 ɛyɛ ɛdɛn ɛna starte 5:30 ɛbɔ nnwom ɛbɔ afɔdeɛ saa yibi ma bɔ afɔdeɛ ne nyame nhyira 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 anwom nhyɛm wote aseɛ anwom nhyɛm te asɛm no ye ɛbɔ nnwom no 8:30 ana starte sɛ wo pirikyi obi a wogyina wa wotie nyame sɛ wankasɛ nyame nhyira no but deɛ ɔtwa ma wɔde correction tu ma wɔto asoɔ no wogya preaching simadu deɛ wode ya simadu nyame ɔnhyira ɔnsom nto nhyiram ɔnyɛ ɔkɛseɛ ɛdi adanseɛ sɛ gyina wogyina hɔ no obotae deɛ ɔno te wa wɔtie nyame asɛm no wankasɛ nyame nhyira no na mu deɛ ɔtwam nhyira yɛ wɔde wansidi to hu nhyira wɔwɔ no mu nyinaa sɛ so ano ɛnyɛ adwuma brɔ kí asɛm ni yie bɛpɛ sɛ mɔni bira mo ho so amen hwɛ Matthew jo mɛ mi nkɔ to koto si na mɛ nyɛ ho adwuma Bible na akasa o hwɛ Daniel chapter 12:3 Matthew 28:16-20 yɛn ti asɛm kakraa bi ɛwɔ hɔ
Daniel chapter 12 verse 3. Verse 3. Ose na emadwema ne be hyerɛ sɛ de ewiem hyerɛn. Madwema o be hyerɛn sɛ de ewiem ahyerɛn. Na wɔn ɔda nipa bebree kɔ tene nim no bɛyɛ sɛ ensroma daadaa. What is asɛm wo yi? Wo yɛ nkɔm hyɛ ada ne yɛhyɛ. Jeme so amen. Amen. Afɛ yɛnka Yesu deɛ no. 28:16. Matthew 28. Asɛmpa kyerɛ. Adwuma ho ahyɛde na asuafo du baako ne simu kɔ Galilea bɛa Yesu kyerɛ wɔn so na ohunu no ɔkɔto sɔre ne binom so gye na Yesu ba bɛkasa kyerɛ wɔn sɛ wɔde wɔsoro ne asase tumi nyinaa ama me nti monkɔ na monkɔ yɛ amanama nyina masuafo na mowɔ no su ɛnhyɛ agya ne ɔba no nkonkro din mu na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔni deɛ mahyɛ mu no nyinaa so na hwɛ menem wɔ hɔ ɛnna nyinaa de kɔsi wiase de abayɛ amen amen. But Matthew 10 verse 5 down. Matthew 10 verse 5 to 14. Asomafo na dwuma. Dum yenu na Yesu soma a won hye won se mo ma ne nkwa amanaman kwan so. Na mo nhye Samariafo kuro biere mu. Nemo monko Israel fie ya wa yira ne nchen. Na mokɔ a monko ka so osura hindi na ban. Osura hindi aban. Mon sayarefo yare. Sayarefo yare. Nyane awufo. Nyane awufo. Makotafo mfi. Tura hombone. Nya ne kwana mo fama kwa. Da bi munya ne kwa ya mo nton. Monya kwana mo fama kwa. Da bi ya mo nwire wo mo mu. Osi monya kwa na mo fama. Mo fama kwa. Osi monya ne kwana mo fama kwa. Mo hwɛ sika ana adwete. Ana kɔbere ngu mabosuom. Na mo hwɛ akwantuboto ana ntade mienu na mpabo ana poma. Na udwuma ni adwuma aduane fata no trasemu wan kace dwuma ni akatua se no wose na aduane yana madane no wose na aduane fata no what you say me unhwa yew munhwe ne yi nyesa kopentade kopempaboa kopesika no me pese we are suffer, we are default, we are sampakani, and Kasa we are special. You know, you are so sampano. Said you Peter James Andrews Bartholomew Mosoye, and she shark at you. So when you are new free Sikaswa, Sikana betesu. So Sikawan is an assuam for Swamawa or drill, and you were new free Yamaso. That's right. And then me de manu si ha obadwema bia wotie me de tie ne yie asofo mpanimfo mama ya dwene ansi Kristo dia so Philippians 2:5 adwene wo Kristo tirimo no antre ye die mu bi mama ya nan ya somfo se de Kristo ba so ye what you say mama ya ni sikani bre free ya kom wi asia hunya de and I asofo na afom there was a time I got to plywood bi na me kotu aka and my na fra me I'm say ba ma minister o me kai was oh na mo sofo nso na mo maza me nya sofo o me sampakani me ni bi ntira mo fa ma ye no se urade ya madum no dum me bia ma ba betua nas so for am wira ho na me se ma wira ho ne to biri bi Yesu nam na ne boto na kapre nim so na wo so otua to ma wira ho na me kan sa asam na me de kire no so enti me kan ya no o hwe mi din me pesa utie joking guy 1 Timothy 5:18 na atwere se sei na ntwi a oporo aburu no ensina no odwumayeni akatua se no yes obi a woye adwuma bia woje akatua odwumayeni nya somfo odwumayeni pa na akatua de ese no what you say enti so ba ye adwuma je akatua de na wo ye nto so what you say 1 Timothy 5:18 no say na atwem se sei na ntwi a oporo aburu no ensina no ne odwumayeni akatua ese no o se no se aka no ayo no kora nso me pese obia watie na no enti asem ni amen ti asem ni obadwema
me nuanom asɔfo mama yɛnsusu fa yɛni ha me sɛ wonim sɛ jo yɛwɔ obi wɔ a wogyegye ne wɔbɛkum wogyegye ne wɔ ne sika ho wɔbɛkum fa ne sika sɛm ne agorɔ wɔbɛkum asɛmpa na meka no mepɛ sɛ meka asɛm wei na mɛpo nti sɔfo jo wabie quotation bi hyɛ hɔ 1 Corinthians chapter 8 verse 9 na wɔtwerɛ mu sɛmmerɛ no mu sɛ ɛnkyekye nyantwie a ɔporo aburo na no ɔnantwie no ho hia onyankopɔn anaasɛ yɛnti na ɔka saa na yɛnti na ɔtwerɛ sɛ ɛsɛ sɛ deɛ ofuntum asase sɛ ofuntum a anidaasuo mu na ɔporo aburo poro no anidaasuo mu sɛ obɛnya mu bi sɛ edua ho mfam nneɛma ma mo a ɛyɛ ade ɛsɛ sɛ yɛbu honam fam nneɛma firim hɔ nso ɔmo taaka yɛtaaka paa edua ho mu ɔn sɛ de sitie tiw jo me busa question bi sɛ wɔn yɛ adwuma na wɔyɛ that was the question awurade adwuma ɛyɛ nsɔrema na abɛgu hɔ na adwuma ɛna wɔyɛ anaasɛ wɔyɛ adwuma na wɔyɛ awurade wɔn obi a yɛn nyinaa yɛ workers ne yɛ adwuma na me worker hɔ na abɛgye akadua jo wɔte na sɛ yɛn nyinaa yɛ workers yɛhwɛ ade o yɛn nyinaa yɛ workers ɛna yɛyɛ adwuma ɛdeɛ na abɛgye adwuma wobɛgye akadua wɔ me worker hɔ CEO ɛna wɔsɛ tua ka wote aseɛ yɛbu honam fam huhum fam nneɛma ma mo a atwa sɛ agye honam fam nneɛma firi mu hɔ Paul ne kae mebɔ fine honam fam nneɛma bɛn ɛwɔ sɛ asɔre ne sika nyinaa wafa nneɛma a mebu bɔɔso yi bɔsome ebi yɛ 15 wɔkaa maintenance petro lade water bill wode ase school ɔma deɛ ɔmo kɔ international ɔmo de dollars ɛne tua hospital bills mo wode aseɛ yɛwie a program bi a wowɔ allowance wom sika wom yɛba afɔde a may harvest wobɛgye percentage ansa na appreciation nso dea wode aseɛ wobɛsom yɛ anaa bɛyɛ dɛn obi yɛ wɔ adeɛ court mpaboa ina saa na wasaa de sika taa akyiri wobɛsom yɛ anaa bɛyɛ dɛn jo mepɛ sɛ ɛnɛ obi a wɔtie me biara no ɛnyɛ very careful woyɛ sɔfo a hwɛ yie yɛ somfosom sɛdeɛ Peter nom somee mawurade mmom a wɔyɛ CEO ntua wo ka Colossians 3:23 na adwuma biara a moyɛ no momfiri mu kra mu nyɛ sɛ moyɛ ma awurade na monyɔ ma nipa ɛfiri sɛ monim sɛ awurade nsɛ no bɛnya apagyadeɛ ne akatua awurade ne Kristo na mosom no okay adwuma biara woyɛ as apostle prophet evangelism sɛ awurade na mosom wonyɛ ma nipa na mo woyɛ ma wan awurade mmom na wɔsɛ yɛ deɛ bɛ wɔna wosom no wɔna wɔsɛ tua wo ka ɛnyɛ asɔre pani hɔ asɔre pani mfami ni agro ɛna 20 sɛ mfami ni agro koraa matɔ nka sɔfo baako na ɔkɔɛ na ɔka ho asɛm ɛne na woyɛ saa mene maka twa asɛm de wodedi agro a nyame anim ni ɛnyɛ yɛ koraa hwɛ na 20 ayi o ɛyɛ akɔsono no ɔnsɛ de ɛsiti bɔnkayɛ ka asɛm ne yi nti sɔfo ɛne mpanimfoɔ no abaanu no bi yɛ deal yɛsi asɔ dan a mesi mɛka deɛ wɔm nyina ɔdwo wɔm yɛ deal materials wɔm kɔtɔ no
who can you see bass 120 million? I was a 180. At the so be a bear juma. 110 kokawa 60 million. Or more quatrassi. What to be a when you're the diaka commercial. And to soften your one penny for me, or the body you want. Instruments or man about Fidie no more. For the bar, and your papa, I'm a cassette. I would amplify you. This is a cotton. Church, go. Me say, me coming in a ubufua and found Yamibe Busha. A dino of Massimo, a brat. Me say, a chain. Obi ye adwuma ma aban no wi aban yele basa disika na gunu botom o ti asia o hwie bi ye koto tiles o mbe hwie wo mo a e koto no so funu ya we o ti fie wo ti me ka se wo fre opani reverence so ni pe pa chao o no mbeto tiles no esisai. So from Patrici 45 million. Your receipt, no? And your receipt, no 120 million. My wife, near Timidia Buaconte, Mamadiana, my receipt in Unqua, and then the panels watch it is a deal. Why, yeah, my Tobio. So for the 2 office, you have done the receipt. You have done it. Omo kotlesia kwati sika no aye 45 ye kwati 120 bia betum da so ni nyina ayo mo de a o sumi nyame ana mo bokoro no e de o mi se bebre ba ko bun sam jim aso da na musi o ma baba da ne so enkenya obi obebo so o ma ne conform dia ba o mo conform dia ba mo bi oni ti o cross pa Woman, I dream. The person not what the sacrament. Amen. When the men are spell, you'll be a bit. So, someone in Miradia, may you bay and Libra your bay. So, someone come and Nissikachi. Too much. What is here? Midday Woosi. So, for the almost 30 years down was also starting the down. The first month you know near you be qua. O see the die or no nacy. Obe serious what him another good wall double flat obe serious that's so down in you. And you know one of the national media. Obe sit down and now I saw down in you. What I say? I saw them bet you take 20 something years. No, the 3 years, 4 years. Yes, I saw down and was that you. Into the neighbor hand near the Biqua. The neighbor hand near the Biqua. Me person me Musakra. Amen. And Quantia, and young Solomon was saying that. I was saying, yeah, Jumanus, yepi. That's right. A sampan and a macano. There was so betty. Amen. Won't tear the whole homenica. Say, Yamawa, sister, and Yaman Swat and I will burn him. Na enchane de obaba na nyaba na me yonyina na ye de kopie Kristo atem adwanim papa boni o na me sha